Joshua timiensa. Ena Joshua sorry anopahema. Na wotu free Sittim. Na wodru Jordan ano. Ono ne Israel fo nyina. Na woda ho ansa na woretwa. Na nansa wie dru no. Ahwefo ne chinsraban no mu kohye oman no se. Se muhunu Awurade Monyankopon apamadaka no ne asofo lewifo a woso no a. Monso muntumfiri de mo na muni akire. Nanso mutusu wokwan beye se basafa impinu ento mo ne no ntem. Mo meno se de beye na mo ahunu kwan ko a mo befa so efise mo mfa wokwan yi supen. Na Joshua ka kire oman no se monte mo ho na otena Awurade beye mumu anwanwade. Na Joshua ka kire asofo no se monso apamadaka no nsini ni oman no anim. Na wosoa apamadaka no di oman no anim. Na Awurade ka kire Joshua se ene dai na mefrase ma ya okese Israel nyina ni so. Na wohunu se de medi Moses akiri no. Sara na medi wachiri. Na wo de sha sofo a woso apamadaka no se mudu Jordan nsu no ano a munyina Jordan. Na Joshua ka kire Israel ma no se montwemra ha na munti Awurade Monyankopon nsem. Ena Joshua ka se ye na mudi behunu se Onyankopon ti asefo no wo mumu. Na pamo no obepam Kenafo, ni Hitifo, ni Hiwifo, ni Perisifo, ni Gigasifo, ni Amorifo, ni Yebusifo no afri mo anim. Hwe asase nyina awura pamadaka no redi wanim akoyodan mu. Na afei mumfa mmarima dumienu free Israel musiakuo no mu. Abusuakuo biara mu nipa baako. Na se asofo a woso Awurade asase nyina awura no adaka no anamoka Jordan nsuo no arapa. Jordan mu nsuo a isani free atifi ba no betwa na abokuo agina ho. Na oman no tu free won to madan mu se worikotwa Jordan. Na asofo a woso apamadaka no di oman no anim. Na wona woso adaka no dru Jordan ano. Na asofo a woso adaka no nan si nsuo no marape. Nso na Jordan yiri kata ne nsu no nyina ayutwa bre na nyina. Ena nsu a efri atifi ba ne gina ba kuo biako wo akirikyiri wo Adam kura ewo Saritan chen no ho. Na nsu a esane kɔ mpapremu po a ene nkyene po no mu twa wie kura. Na oman no twa Yeriko ntintinso. Na asofo a woso apamadaka no gina asase pese so Jordan finfini pintin. Na Israel nyina nam asase pese so twa de kosi se oman no nyina wie Jordan twa.